And I said to a baby away, but to me anyway. I said to my body and I am Wakwabo. Eda munya na asese breno do nya munya daje na mohweye eno nso ye da fofo dwede mponya nkopon de mai eno nti yatena se ye ba besua de Otumfuor setutu abibi o adepo dwede mponya nkopon de na kyere wona masante manso aba ebedi ne mfie aduonu no mafidida eno nso so ye do hu da wubu nyina ebebro ene ne mapo dwede mponya nkopon de na kyere ye no waye de masante mai amano so Ghana mai so nyina edini na ebebro na yesanse mpanyin say ye bobi so na kwa wiebi no na asante so ne ma no enye eya na say krobe reverse antikoto hin wo ya de a enye se sebi so sebi enya ado ade ebi nsida ene wo ye ebi wo ha ebi nsida na abre so na aba ebi wo nso so a wo beto ye ene wo hye mukena ene afin so wo to so Otumfuor setutu abibi ye chiame obedi ni nua ade eye Otumfuor Opoku Ntotroso emienu a wakra koye eye 15th February 1999 ena eye Otumfuor Opoku Ntotroso emienu ekra koye Otumfuor Opoku Ntotroso emienu ebedi ne wofa Otumfuor ageman prempe Ntotroso emienu ade ewo eye 27th July 1970 and just what's a simwa also Otumfuor Opoku Ntotroso emienu wudi ade 29 years enti wono 25th anniversary mo no oyese obepeja eye nananom ebi ena momudwuma son ena omosom pa omode som eye abanya eno nti enkura wo peja wo mo ma wo mo be ya ma hene no won edin ene toatoaso wo 26 March 1981 eye Otumfuor Opoku Ntotroso emienu epeja eye akyere nsua ehne ana opeja eye ofuman ehne akyere nsua ewo eye ahafomantemu ana ofuman so ewo eye Bono East region mo akyere nsua ehne ano wo sabre na ye peja ma ne be ye ma hene no eye ajiwudin ena afenso eye wofuman so ohene anu wo ho ansa na mpeja na eba no eye nana okofo kwesi dua ampem ena Ntotroso ampem ono so abreso ena eye mpeja ne ba se ma hene eno 26 March 1981 Otumfuor Opoku Ntotroso mienu epeja eye kuro mienu eye akyere nsua ene ofuman ewo 22nd November 1982 eye Otumfuor Opoku Ware epeja eye enkuro mako enum ema ombe ye amahene enkuro ni din ene toatoaso goso aye wa hafomantemu ohene anu odi ade ewo goso sabre no a eye Otumfuor Opoku Ware epeja man be ye mahene no eye nana Kofi Boakye abreso sada korona hwidiem enso so epeja man be ye mahene nana Kwame Bonsu abreso Kenya se number 1 ena Kenya se number 1 sabre no ohene eye nana Kwaku Echampon Kenya se number 2 ohene no odi ade sabre no eye nana Kwabena Ensia abebio akrodie ohena no wo sabre no nana Dankwa panyini abebio ena afenso so tepa ohena no odi ade ewo tepa se tepa dikuro awo hene peja ne prekope man be ye man hene no nana Kwame ewua Ntotroso emienu ena afei enkuro ni nyinemu no Otumfuor epeja omoma omobe ye amahene enkuro ni ye mako ensia ena Otumfuor Opoku Ware epeja omo 22nd November 1986 enkuro ni nyinara no mu nyina ewo ahafo region na tepankwara ena na ewo Ashanti region
was 6 August 1984 emu eye Otumfuor Opoku Ware epeja eye sampa wahene ana wo sabre no eye nana kofi sono a wotoso emienu japokrum sekwa ena afenso eye sekwa na ebra Otumfuor epeja Otumfuor Opoku Ware wotoso mienu epeja japokrum no sabre no na eye drobo na wono so ebesuma sante na abakosem kire se japokrum asase eno ma eye drobo baabi ma na tenaye na enam tena drobo training ntino drobo nya ma hene wie na opese wotietie japokrum fa hodie so eno Otumfuor nyansa ne hunu mumu no hunu se japokrum ono asase ne ye ne dia no ono so se no fata se ene ne so mpentino wo se no fata se ipija no ebra osante hene ipija japokrum pe ana drobo bu fu se oma esumu biem ana bepam ne drobo ama sumu biem a japokrum de ogusua oba enonti was 6 August 1984 mu no japokrum sampa sekwa onyinara ehye omunyina ewo Bono East region mu a omotin so ehye eye asante ase. Wa 27th May 1985 wasante hene epeja eye amahene no mu ebi kukuem ohene anu odi ade no eye nana ya ofrempon abreso ena kukuem nso enya amahene eno no sa afini mu no neye kukuem nko a eye date eye 27th May 1985 ena kukuem nso ebeye amahene was 16th May 1996 Wawa aya manya onso beye amahene eye aboyem eye ohene anu wo sabre no eye okomafo dwamena akenten abreso sada krona enata no boase enso so enya amahene nana odru boamma a wotoso mienu abreso tiebodom enso so beye amahene da krono a eye nana amo giabo a wotoso mienu a enkuro nyinara aye geographically no womo ewo Bono East regional womuti ehye asante ase owo 20th May 1996 ana enkuro wi so ebeye amahene kontanase eye wo hene ewofa ena wono so beye amahene sabre no hene no wo hose kontanase hene eye berema edu jamfi poku wono na breso ena kontanase beye amahene ena afenso so eye esubua sabre no hene no odi ade no eye kantamanto bafo kwaku ofuri a wotoso mienu mpasaso number 1 eso beye mahene da krono a sabe no ohene ya woye ohene wo mpasaso na natabirijansa a wotoso emiensa na chese eye wono a Otumfuor peja wo ema wo beye mahene da krono a 20th May 1996 na enkuro nyina so ewa asante mantem ena afenso eye sechere peposo saada na sechere peposo enso so benya amahene eye 20th May 1996 saaba no ohena no oye ohene wo peposo no eye nana okutware asuo a wotoso ennan na breso ena peposo sechere peposo ebenya amahene e 30th May 1996 enkura Otumfuor Opoku Ware bo mo mahene eye dwaso sabre no nana osei ageman enana oye eye dwaso eye dwansa ehene amoafo enso so beye mahene da krono a eye nana amoafo Opoku ebreso ena afenso so eye
Sechere kwaman sabe na sechere kwaman ehene eye berima abeyi enturu nipa a wotoso emienu abreso ena eye sechere kwaman ebenya mahene na nanum peja won no na mu eye miensa na won nyina so ehye omu nyina ewo asante mantemu a omuti ehye asante ase ewo 10 June 1996 ena maaban ebeye mahene ewo nana dakon motwe abreso sabronu so beye mahene da kro no a eye nana kwadwo aboaje otoso mienu abreso sanso ena asante achemdome abra enso so beye mahene da kro no a ewo nana kwabena frempon abreso eye afoakwa abreso ena eye asante achemdome abra so enya mahene kokofu asaman enso ye mahene da kro no a nana kura jima abebio abreso ena kokofu asaman so ebeye mahene na enkuro no mbeye mahene eye 10 June 1996 no na won anosom eye ennan a omunyina so ewo asante mantemu a womoti hye sikadwa ase wo 25 November 1996 jademu nkwara eno asante no Otumfuor Opoku Ware otoso bieno ebo na mahene ewo nana yim kum nipa a otoso bieno abreso nana yim kum nipa a otoso bieno abreso ena jadem ebenya mahene wo 15th September 1997 ena adankrenya mahene adankrenya so enya mahene ewo nana adankrenya sei otoso mienu abreso eno to so September 15th 1997 na neye nana adankrenya nkwara ena Otumfuor peja na mane beye mahene ewo ahanoma na ya na ye wonsem bia ya na ye ta aka se eye amahene nyina ka kire amahene nyina ka kire eye ba kope eye Ntotroso a eno so ewo ahafomantemu na wo bere matwireku ampema wotoso emiensa abreso ebra na krobia refi asante kotoko hene edinimfie eduno edinimfie edunum afididam meche ne 15 years anniversary ne 15th years anniversary celebration no ena opeja eye Ntotroso mahene emma no beye opeja Ntotroso mahene beye mahene a enne e kan wa bakosem mu se eye amahene ni aka kire ene Ntotroso eno ti ye kan nyina bomu a amahene a eye Otumfuor Opoku wa peja Otumfuor Opoku wa otoso mienu peja aye no eye mahene mako aduonu enkono na Otumfuor setutu abebio ebedi ade no nso wa peja mahene ba kope aye eye Ntotroso ewo bra na odi ni mfie edunum afidida no eno nti senne ya tse eye krobe refi asante kotoko hene ni mfie edunum afidida no se wo be peja na nanom abrempon no mu bi omo soma so ani na won hia mpeja no obe peja wo mu bia na ekire se enam asante amamre ne amane kwanso esanse ne wo fa obedi na ade no ni mfie edunum mu no wo hyefa no ena ode sa abaso bone nyina ebaaye eno nti ena ye hwe kwanso obebobie na sede nchi wahyew ebra na Otumfuor Opoku Ware toso mienu ebobie no esi ewo eye bono ena half region no sanchi nyawahyew ni bia so ekoso ewo bono region eno nti se mo sesedo mahene asori eye bibia na sebie so sebie nyado ewodi efire ene de nti a wo yesa emprempre ya ye kese ewo mu se ye obono east region ene ye obono region ye wa half region de nenso amantam na miyense ne nyina asante akonya ene doso ewo honomo abremponfo wo mpeja wo no sebi omusa ebi ne eye ye de ho eye sa nkurori nyina no ye bebe pani ye de ho din nyina e de abrewo se de be ya se de ho abakosam ne brewa ye hunu ne yie
eno nti enkura eya anase amanfo ka ho asem se eho abasobo anase ho mpagya no ebetimi aba anaso se abampa awie no eno ye de bebro die dikan eye enkyira de wasoma sante yi pa na wasom nso a ne tishe eye sumankwa afiem eno nti no se eya na BBC ABC a eho oppositions ne ya na ba nenso esansa asante dane man na asante ye nyame ma na asante kurukura de bia ne ntino eho nsem se ba akonya wo ho na so de tumi ne ye ne de ano eye krobia we fi asante kotoko hene ono nko na mra ne ma no ho kwan se otimi pagya se be di krumpo ma ne be ye ma hene se de wo ye tepa no enu nti se wo hene bebo foforo bia be kan bebo amahene foforo bia be ka ho a neta amahene PC ka akire no eye Ntotroso eba ba ye amahene nyina PC e wo Otumfuor setutu abibio abreso ena adesu ye besunya yeni megidi yesese ye woda fo adwen pobra ensusuye ene wo ka ensusuye ne wo bibia no obetimi da fa comment section ho e de amaye de ode beba bia nso ye besomiye ne esua ho ade ama no akwanenim midin e de maami fozo twede mpo nyankopon ya adom na adom dom ye biema ye besehia makram Yanu